Ina muhuya sanete. Na papi ni say yewra abrafo. Ya na bibia yewra. Etasi ya mu bibia. Na yuma di abrafo so. Na kaka wo. Mama nchiro mpanisem kakra. Sabie buru sabie son. Abrafo. Yene ebo na ahema ho ban. Yene ete na ahema nchen. Yene hwe na ahema. Sabie buru sabie son. Ewura kotoko hene. Ode baaye no, ode hwe o maame nchen. Ndi na ahema de abrafo de sabie buru sabie son frama mfa ye ne ntem. Senti na hu ye wo na ahema fie. Na hu ya brebia nso no. Sa na tie pepepe. Eye sononko. Eye ade a sabie buru sabie son esese eba na aba. Hwe mamenka asam nkyerɛw. Yewura sante hene sigadwa kofi. Ade a obeye bia ntina ne mra na oso wofa ne bum no de akyere. Ni bibia na woso ade we mu no de kyerɛ akɔwiase ba bia. Tumi a ewo sikadwa mu no sabie buru enye bi ne de nkofo bi di omani huhunu no. Enti nese kotoko hene so akodane piche da. Ensida eno na me yehunu ensosuye da nananom ne sabie himfonum bi ntam. Na yewura opem so sikadwa wura asumdue nya kese won nsam da bia ma my Ghana ne asanteman. Da bia me ka asem bi se ewiase bi obo asumdue hu dawuro no uhia na opekura dafom no ntiatia wo so fise so wo asumdue kama enti no kwasem ni anopai ebra yewura ofre sabie buru santehima jase hene na nananom mihu nana kokofu hima mihu bema kanyase mihu kanyase hima mihu nananom nkonson fo sabie buru omu nyina kohia yewura na sedi amamre ne amane tie no yewura nam amane so da ohima na di kire nananom ansa na omu nyina san be hia nanahima fia na bra yewura chiame sabie buru omu de nanahima eba fie na ohwe amamre ne amane sedi esebo ehase na mpintin na wutedi ahie asi ahim akire se sabie buru asante amamra ne amane ne de yenimode